Medanka Yemiura, who said to me, and Asomrofin Jua, na krama sabi unyada bere. No say to Tuno dear. Say me kasa me tena fidie so aka na asem ade odi adi wo no ofo a na odin. Eno na yeti no. Efie mienu ene kakra ni. Abrewa me kwafuom, ne mena na kwafuom. Ye wo hwa ye be se dombi na. Ye be mema kantin kan ye betiri gidigidi nipa be dunum. Me hwiase ben prenan. Kafra. Me na na asuso mrikamu. Won kura de nam se wonim haba mu nti wo yerai. Me na na yerai. Na de atia ne se wono mani anya ya dwene kura se ye betete asase. Na de yehu ya ne se komfuo mu ani ehu se sadeda ye nsase no. Manfo tete. Ye komu ana ye wo se tutu no na tete. Wo so mfiri ho. Ani na wo mfiri ho. Wo so ya no mo hye. No otete dia na eja obi ansi na asase so e. Na ne yensu yentwitwa. No hu se bia ye tete dia bi kura wo besan. Se won so wasi ne bo. Odi matwrofo. Whatever. Matwrofo. Matwro. Alala. Yani aya beti akasi. Omone hefo no. Matwrofo. SOMPA FM. Ye kura etuo. Oh. Na ukwa ni e de apam. Oh. Ukwa ni e de apam. Oh. Ehwo nso ye no mo hye. Sabe ye firi tete ni jamfo nofo. Ena bo hye. Ena asonoma so. Ena adanwoma se. Bonwira asase kura sabe. Enya adona atete edi yankeka wo no hina asase. Okay. Enti yani ayate ho no ayade entoma tototo ye ho hye no. Ye nkon. Yenyehu na chese edi amo abobbo nyina nkuredi nyina no mu no obi ani asem dabi ye no obi ani asem na te oba bi no beto mu dabe to oba bi no ukura wudin ya fra wo to oba bi ukura de ye boss kura wonka ho frizo to oba bi dada to oba bi enti aba ne sa no ya ye bubu hwi ya nyamedi ye beduru fie no na wo se enka ye kɔ aprosifo ho na ma na hema asote ye no no osi dabi sana tie dia na na apagya hene ono hwensa ase so ene ye nkwa apagya hene ho ye kwa ye na apagya hene no kan ase eti saade a o frɛ Mamponten commander no na wa manipa kɔ asase so akɔboa ye ampa ye sa ye chiba Mamponten commander no ho ebe kan ase o de matwurofo ene gu asase nso pampam ye ne ade still matwurofo no matwurofo no afa die ni ti a wo mu an se ye kɔ ye no apagya hene sabe wo so kɔ South Africa ti South Africa no kɔ ye no na afa die akura woni ho na no odin enti nana hima ye ne se sa na ti e die na se nana apagya hene tukwan na se stere no a oguso a woton sase ne dia ene na ye be ya se be ko nana sebe santehema ho yesi mu ko ho ena o kan asese pagya hini ni ho dia ne nkurofo no secretary fo na ba ko ye fe na bi ba ko so ye fe no kofo wotu ya me ye kwa asase no so ko hwe se de ne sebe mu ko hwe ena na santehema ye se nana pagya hene so oba odi asem no beko sebe opem so ho dia onu ntimi nye ne nsem asem enka anokwasem tie de nya botre na wo mra pagya hene mra ofri South Africa mra ofri South Africa no mra nana kade wo kana mani bra so mama munya so de no asma ya ka ya ni birisem o na mo mfa nsresere ma me de kasa afa de wo ko ya no a wo ma ya de na no odi Uko Europa to my prosifo a ye kwa ye si sei ni aba ya belo afa de be ya ne se emuaya ode ma ya ne se wo mo koto hye na hye no e koto ye no tonsu ko bi kure de se heman obubo nkuro bebredi enti ebu asase ne man
na hwan Emma Wonoo Osei Tutu no ono na wo firi hin bagi na Wonoo yebu asase de ma no enti mi wurade ekoye ya ne se so obua ma wodi a ene na chia mi bonsu ne yebekwa akopɛ no sente ye no kura na bo hye enti mi ma se nipa ba akukọ gina na chi to hye wabra eje nso ye no mo hye ye no bo hye anka mo kuro ye ko bi ye no mo hye ene ye kɔ ayi ho chia mi bonsu no onu ohini kokoo bi won de kura ya na mi wura fin tie akokoo bi afa de aso obeka ne se ye kura no ya sam wo ahemfie si epese asam no a ye ka no me ma busua panini SOMPA FM ofiri mo no ya mebo omo amane ahenyira so ewu ye so ya mebo amane enti ontimi mfiti preko mfa asam no nkɔ na nanim si epese wo de kɔ eme ye kama ye de a ye ntu anwa mienu aye hwan no eye chia mi bonso no enwa mienu no aye kotu aye no kura dana didwa no kura wode no ko si wode ko manu so wode wasi nipa no wode ko nko wasi age ye mpem aduo no na se sa chia me na wo kana asem no wei chia mi bonso so wo kumase wahu wono chia mi bonso so wo gi nwa mienu ansan wo de asem na ko pem so eno saji sika pupu sei asem bi wo wa papa yasem okay wa me ma ne nkasa mani abre na meka se o asem ba ne de wada ma me chia mi bonsuro o man hia wadu nwa mienu so de asem ne ko tufu enya sa eno saji usika sei saji sika empem sai 6000 wahu so de ko tufu ho no atufu aka asem no enya sa na siya fa wada de se ka mutra mu fie sabra no ba mani abre de matene wo maso mu de minim bia meka se ye fa wada de a ka mo ma ma ya dai ana mutima sesa Saturday de no ana uka se ye me fa na metiatie ma na anwumre sa me wura pa so sabra no de no fo no no mo ma mu sa se na enye ka etichia mi bonsu no ji mu nwa mienu so de komo eno saji musika pudo 6000 na chiami bonsu no odi chiame dia chiame wodie obefre o manhia ho wo manhia ho enti no enam sade sa wo se tutu no si haye tete ye no ono ni wo fa friend ba afọ odwuma no wona na edi ho sabi odikuro wo ti akire wodi ya chiba manhia ho e de krata no omodi koto ohie no copy ebre tiami bonsu ni ewo ho eno o man secretary no ekinkan ye wo kinkan ye se oni ono hene mochi ena asam no so a atase no ekoto ohie nso ni oni ono hene na ekoto ohie tiami bonsu man secretary no kinkan mu wie ya wo se firmament ho mi kofi am de beto me de ho ahwese ye eni nyina ye pa enti wo mu na ama kwama sa wo se tutu na di ani wo banchi na wo hwa na wadwiagu wo ba chese koko nyina wadwiagu ma mo ka no kure pa na se efre wo sei me di amadi twon na chese asem nyina no awudi abamu ani apinisi amusie nyina no chiami bonsu na wo nyina ni mu bi sanse e wo se na ko timi di asem no komo penso enye za me masase bi kura wo eye maako yense wa ton ma rest e wo ho de koya wasama obi dia na misimu ko ne ho a waka kire me se wo de ko mampo hina yie no koya mampo hina yie no wonu ofo amanam se edwa kakraka we ana ye mampo hina yie ayi Osei Tutu no neti ko amada asiblese bonsu to so make it sada no amene ne ko kan asem okura misi wo wo so plot no ton ne ko ayie wo so de ko ayie na me se me sabe o de ma me to boase mentima mpo hina asase so adenti na wo ko ayie na me masase na obabere wa matena asase so firi 19 kwadwo ho breso na wo ko ayie na me ko ayie ba bia metimi abatu ba bia befo asase akoto etu ose wo asase no ton ne ko ayie o de ko ayie wahu enti Osei Tutu ni de ye de fa ba bia ye nya no ye de fa ba bia ye nya no wo ko ase otie sika o asase ba ko wase mamse hene dia me kura me masase o me de o wase mampo hene asase wo ko fa man bi
Yes, a friend, oh, wo free him, mine. We were feeling it. Or no, says, were Daniel, so I do. It was said to the what do not for them. What do not for them, and yet to a top and you cranny, Eddie. Oh, now me met to quabere. Men and my castle up him so read you. I check. Yes, ask him, yes, ask him, ya, soon. And I cried there, chess a team into soon. Well, one same way, one Casano. And Monte Cardia co-op him so read you. Omobaho, Omoba will know her, Omoba, a Sabia, a fear, and him fear, a one Omoba. So, yeah, and some night a higher. The man by in and said, and Nana by co-op him so. Bra, me, Jemfi. Timian, I'm this SOMPA, a command said Jemfi. Say, Mamma, boy, yeah, no, dear, near boy. Oh. And to a set to Tutu so. Wolfie Ticras or Quanah, said you were sissy if you am so a cron fwenty. Wolfie tea or nobody can. Mamma want to say, Men to an cry their sabi when you dear metal, no said to dear Macaw cram in Chianoma, Bonidia to say, is what once I said, ya did not call, or no ni power born a hen man, a punya man, will not for come you no any a coy, ya coya was say. Onasa asikura de won course ne jamfu no asase na mampo hene de ahene nsa se onton ohene no bisa ne mprensa se me na me do me boss safo hene no ma wo me mpanim gu ase o ka che o se tutu o ka che o se tutu se wo hwe fa onofo asase a ka be bi a o ti o be du ma me ade kura nchu kwasia asase bra na kwa asase wona hwe so asase bra for no branch na bra wo ma asase na wo de be si kwasia be bo mutu okumo mu asase bra One Casasa. We land gas for ni bino na kasa metwofo no. I was say to do makogu. Ofoso the woman na say me koye no. Yewura osetutu ne nsem a o kan na say. Ensem a honofo ni bino mu keka ajetutu no say what the land gas for ba hono no. Ofoso enye no kure. Na we omufiri. O say enye no kure. Na enipa bi ahyeda pese omugu na nimu ase. Enipa bi ma ye o madwen so mpese ono na wo setutu no omo ye ma eye sakra wo no ho no e se bia sakra wa ni wo hina de na na aba sa no force wo hina di sei wo se di ono okere nan se ono akonwa no odini wo eye yewura efie ahemfie ho na akonwa no efiri baaye na de tie nyire wo se ebra amanfo keka se sakra wo no wono de langase fo ba ho no ono kura ko Mampontin police station ena da ho no sakrata we okohoko ye case say amanfo di din sen jin sase toton sase na nsase na amanfo bo ni din say otonton no enye ne kure na de tie nie ebra be ko sakra wo no ebi mo se na o se tutu eton asase 80,000 100,000 enka ni skada da 1 billion 800 million eno na o se tutu ese omutonton wo honom tim kodu no honom ibusa ne se na yesi otonton sase 100 million ene eye friend say 1 billion and I say 800 million no ne kura na o se tutu asebo kan na say enye ne kura ono wontimi enye saade no entia na se ono sase na ya ton na wan na eton samafo de o kan na say o se sakra ono ye nua bia eye oba panyini bia ono friend won so ye ohema sa ohema no ene what they say hono ba ko no friend say jamfi hono no omo ena ekofa metwefo eti we no ekofa metwefo a na we so ekofa metwefo na akwaya se omo di omo mpabro na se ono na adu jamfi ni de se ono pa ofosuo onim se yewura abra eye langas e wa santimemu na yeyese wakwakofa langas for de eno de entesa na de tienie o se sakra onofo no adidi aba eye jamfi ono na oma ne ton sase no
Edima amanfo senior fa we to TV no so ma me na Osei Tutu Jamfi Stool Land and as no for free here Jamfi Wonoo that's come okay fa we to so na location no say what the dear be wo hene no wo yensase be ne wo na konwa ne ho a wono se wo allocation people ofoso tie me enti na kire mu say asase na honofo de twatun so say ono eton asase no onton asase ma obi a na emum honofo na ankasa honofo na ankasa ena aton asase no ade ama enkrofo bi a omusisi adan ewo so na se empo no oba ho no ohun se ono no ohene ni ho se oba ho no ohunu se saade na wo ye no diti asanteman ya no agye krata no obi di ho asa ne nsa no obi di ho na de ma no so wo se according to ono no timi baabi no saa me timi baabi ho no wo wotu baabi wo fa kwa na di akonwa ho ena fa kwa ya bu akom hine no so wo mo ni di no mo na nanom se ka akra meto ono ho na wo kɔ akɔpɛdie enti die wo nyina no se enkrata honofo na ton saase ade ama omu nti omo ba se be ya hono ensei ebra asa ba ye eya asante mampon asante mampon hini ye se dabi se sei na ekoso ewo hono de a ene e wonhwɛ na enkrata asem no ntimi emwa eti ono de se obi de toro se oton asase 100,000 1 billion anase 800 million no enye no kure na emumu no ensase no onye mfro bi ansem na oba na ode okrata ne ba no ahwe so no hu se da bi asase no aha no ye Jamfi Ono asase na wa mo asesa ama emrante a ba kokura obeka saaya wo chese nana adu Jamfi no etetu omo no omo kura no aba ho aton sase bi aba ya krata ne bi ho nana Osei Tutu no aba ba friend say aba ho ba ya krata ne bi ama impokura no omo de to no se wono de matwofo anase langasefo ye no ye nua panyini a ono tuntum ye o makiri yi o kire wo video no mu o kire se ono kura no de adwato mako miensa aba ha pe na che o se sanse mo kagu so nyina no ade a enye no kure eti no wono de o ka ade to ono anim wa wunim a wo bo ni din abata ho se oton sase no ono wote wa wunim abra o kasa uni evidence wa asem na wo ka ho no ene ono de sanse ontimi fa ye wura edin enkoton sase sanse ye wura nka se onkoton asase na emom no ohwese be ya hono no omuntem no ede ma betimi atoto otumfo de bibia cha ne sase onsiesie otumfo wo de bibi asem yesi Ono Jamfi Ono ne sakra Ono ntem ena asantema wura de ama ne se onsiesie ana etini me jabi asema me busa akoto se wonam so ma ho enkra na me to ade ama wo okay o me kwa busa no so percent wo ntembego na me pese me busa no se e de ba SOMPA na asi e wo Jamfi Ono ne sakra Ono ntem a kro bia sante kotoko na santema wura se o se tu e nko na anim nyansa kwaku na nsia unyansa abo wa furuso ade furudua kode kosi esi ase o se Jamfi Ono ho no ensase a eye omo nananom dia eti sa nsase a sakra Ono fo se yom nsase ni nyina no ade a enye sakra Ono eti sa wode krata ne ba oba no amo asesa edin no sakra Ono no ade a ne Jamfi Ono eti so mo kasa asase no yom de a ho no nye omo de a na omo ntimi so entwa sanse ntome na etwa omo ntem nti ofo so o se me mfa nkrama sakra Ono fo mpanimfo nyina ne se wa wodi din abrawo ni evidence se wode on na de langas aba ho abrawo hu se ono no asase no o ma so da na wodi di bata ho no ofoso ene ono wode sanse ugura ni mu ase nanso ni nyina no ko wie se court na odo bakoto wo so obusa amia na se na nana adu Jamfi ekaye okay Osei Tutu sare me no me nwanwa se uni asase a wo ton so wa location paper wetwa uni asase o sakra Ono ni Jamfi Ono asem bia na o montemu ena santema wura so na anim nyansa ti kone kosiesi o na sa location paper ya wetwa de yedai anana unyanya we bi nkurai o ni man se me koye kwa no ono kwa ma metwitwa bi to me phone so etinada na musa no se ya du Jamfi Stool Land na e wo fa he na nya odin na wo hai mi busa no ofo so oni wo hini pobia wo hwe ye frɛ wo sei ebo ho nsase ho na me pese me body de afidie so obi aton nsase mienu wa betena komia so de pepe ba ba kyerɛ wo ba ya ase ansase ne wato ba akopɛ na ne me challenge wo no na himfie ho
eno se nkwankwa ne kofa buku no mra afom kofa buku no ba ya ne din na wo hoyi ensase ye mienu a watua ka ya sika nyina sha no ade be na aba ade be na asie se sante hene asase wa sante mamu nyina ye ne dia na sabia ku sabia nya ado kontonso wo hene ni ho uko sakra wo no a wo hene ni ho na hwan na dia asase a hye won sase obi beto asase kura na se bi ensemba ho a Mrs. Sankrata na kwa obi di bibia so nsa obo eye yewura nana obu abasa kura din se bra omoto no se ono na de land gas fo ebetwete eye honofo no wokọ eye Mamponte police station ema yewura obu abasa kura ba ho eye se da bi se sa no ka de a ene onhwe na ontimi nya nti ono de ontimi fa land gas ehunura honofo okay